CSB Senator me ba mo che no ba twetwe nkomo no eden susu bio maba nkura hyesem ene mafutuo no me de kakran susu ebro nti se nsaka dwade ya no I like it no wa share na fe wa subscribe na onye bi susu etimi atibi na ono susu enya mo afutuo ewiase mu nya wanye biya no kurom saa mo woni nso na bre etimi sisa emre eje pesa eda emre etimi esisa abrate bi eware ababawa ono hyase ebobra abrabonu mu no abrante ni nya kwanya ekonya adwuma mu ani omadwuma no koso pa fofi antwata ana adwuma no eguye ema yiyi nipa no nyina edi abra bantia ne ayi adwuma no kwasem ye ne fie de obusuafo ba ho namfo ba ho obaya nkufo ba ho oni woma ne adi nyina ni je nko a takukura no obo fie onye bibi edi obi a ehwe busie bi a na sesika bi a abrantie nche na omta ba pa afele adwuma na sei eyi wo mu nyina edi abrantie abetinfi ogusu a ohwe adwuma no afele sika owo ni nyina sa na esa ito ya bi se dabi o se mpe adwuma fufu bi obi o mo na onye adwuma bi anye ito ya se ne de nkofo ayi ono so ade no ebefre mu ayi sebe ya no betimi ne yire ene ne ba adidie edu be no na otisi obi sidan a no akoho na ono so akoswa concrete ni bi otisi obi boda so a no so akoho no akoswa mu edu be bi kura no se nkofo pa do pa o so de no akogimbi sebe ya obetimi didi edu be bi no no ye ya di adwuma biya na be mu didie no na abrantie bo ho se modern se obeye sebe ya na bitimi obetimi ne yire edidie afei ne yire na forum hyase etutugu obenya som se ade na okuru ogu anu masese ogu yekine anu masese okuru ma obi a ye adwuma pani na na adwuma ya adwuma wo se na ye ogu anu masese edabi omosore na chesi sikani fie ana owei o shisha boss yibi ana oseshaye na eyi so aba ho so we sia banten na akoshan krofo empabo aho obenye sika na odi aba ono na ma kopie eyi no efi ro eyi no pa eho ana koto ne yire no namfo no omo abade mu ere sana hu di no we bi ma bebre ono so na kufu a ono nko school na se ye so mo nti o nyina so fantuma ana ono so obi na okofa omo mpaboa wo ka bi so na wo sha bi na akora bi kitwa bi ade ni chale wati bae na obubo mu da obubo kama esiesie ri ba no ene kwase ni emma no ba ko on to ko frɛ ni o madamfo a ye oba ne yire ne se o mehwe na fe die ni guasie no ados
ɛnni sɛ ɔma ne kuro kwan na ɔyɛ adwuma bi akyi saa ɔbaa no baeɛ no wanya abotrɛ wɔanwe sɛ ɛno ana da bi a ɔbarima yi de bɛfie ma wɔn didie meka sɛ sɛ ɔno nso se ɔno deɛ ɔhwɛ nkwadaa no wɔ fie nti ɔde abufuo ne animguaseɛ ɛka sɛ ɔnware bio ɛha bɛrima no paa nanso ampa aba ɔnenam mu yɛ adwuma no kakra ɛho ɛna adwuma foforɔ bi sɛ pie baabi na yɛfaa no a ɛneɛ na wɔyɛ pani koraa sen kade deɛ no ɛfiri sɛ na ɔnim adwuma no ni so paa ankyɛ ɛna ɔfefɛɛyɛ na afei ɔsan bɛyɛ nipa kɛseɛ abio na afei ɔyɛ sɛ ɔno nko antumi ntena nti ɔpɛɛ yere bi ɛwareɛ ɛwɔ kuro foforɔ so ɛmu ana ne namfo no ababaawa dada ne namfo bi kɔtwoo barima yi ɛwɔ adwuma mu sɛ ɔkye ne table no ahyɛ ne suit na ɔbɔ ne tie ne mpanimfoɔ asala ɛba n'anim na ɔsoso ne ɔnu nipa koro a wɔ hɔ na ɔtoo no sɛ owura yi nie afei na ɔnhu nea wɔnka ɔkɔ kurom sa kɔbɔɔ nadamfo no amanneɛ sɛ wokunu afei deɛ wayɛ yie sen kane no afei na ɔbaa no da yi ɛso a n'abusuafoɔ sɛ ɔbɔmmra na ɔmɛpa kyɛw asɛm a bɛrima no ka kyerɛ abusuafoɔ no ne sɛ na seesei ɔsan yi madi wɔ adwuma mu bio a ɛnsan nkɔyɛ sanedeɛ no bianaa wɔnyɛ ɔba a ɔsɛ ɔbɛte m'ase sɛ n'adwuma ahwere me a wɔno koraa deɛ ɔyɛ biribi kakra de boa nti ɔdwo ababaawa yi susu dendenden paa ɔtiee ne namfonom ano asɛm ɛde ne ho kɔbɔɔ namfoɔ ɛma namfoɔ turufo bɔne ɛma ɔhwere de kunu yayayaya akyire yɛ a ɔsan kɔhunu ne kunu no afei deɛ n'ani ka kuru mmerɛ te saa daa wo mmerɛ tumi sisa mmerɛ di adanadane ɛwɔ mbie nyinaa mu enti deɛ wɔnyɛ biara kuro yie na sɛ nyɛ anyɛ yɛ a ɔkyena ɛbɛyɛ so kuro hyɛ aseɛ kama na nneɛma bi kɔ fam a nyabotrɛ fama no wokɔ nkɔtɔ biara no mu mo mpayɛ na afei mo nyinaa mo kama no mmom na mohwɛ na ohia anaa ɔhaw bi a aba no mo nyinaa mo solve saa problem mu ɛnya abonkuro ɛkoa so ɛkɔdi namfo akyi ababaawa yi di ne namfo akyi nnipa a ahosoɔ no na wahwere nkunu na wahwere deɛ nneɛma nyinaa ama afei deɛ bɛrima baabi a wɔkɔdie no ɔsan kɔfa no baa ɛnyɛ yi wokunu wɔ saa tebea no wɔ ho yɛ wo munumuna no meka sɛ obi saa deɛ wɔ nti hia a ahia okuru nti ɛkɔ bɛyɛ mfie mmienu na ɔne ne nada obi kɔtɛ so a na wahyɛ jeans ade ntra ne kunu ntimi aba akɔ mmerɛ nte saa daa mmerɛ bi tumi asesa yi wɔ bɛɛdi fa kyerɛ no na afei wɔmmɔ mpaeɛ na sɛdeɛ sitie biara no wototuro bɔ nso Nyankopɔn wobɛsane na wabɛhwɛ mo ama mo adi yie wafoto a wɔde ma wo hwɛ ne tie ne som ne mmoa wo daakye ɛwɔ na adi akyiri. It does.